It was so Premtobre Kasee na oguso shano na adwadifo bi Tema Station won kan ha won wache mienu Kuro Mu Te Sen no de obi ehunu se de Kuro Mu Te ma no no abna brefi ageman it was so nana do aban wo bu e ma tan papa o ma ne no wo station o pa wo o ma wo be so ba wo so wo be to no so wo Kuro Mu ye papa wo bi to no so ye wo sa nana o so wo pa to o sia wona wa bebre nti osia no kakra ye ekoso yi e kire se adwadifo ma wonom e Tema Station ani abre pa yenti wonsem wan ne wade tudwa e wo Kuro Mu Te Sen dwumadie yi so kroma ye dia ma yentumi kra o brother ne ye to ni 10 cedi and 20 cedi chese kroma ye dia nkasa bibia nkoso ma ye kra ye to ade kra na omonto nyoma isisi wo yakofa nyoma na nyoma ni si obia kra mba obia ntade ne ma ye omani ma edindinde omo manya faso na na do ho no omo na mo si Kuro Mu ye de ba to mo bua pa Kuro Mu nye omo na do ba ye na omanya ticket etiti e da toilet sujila no omo na mo si omani ma ye de no omani mu nye kra omani ma ye de agasa me da epacho Kuro Mu ye pa chese mra na jeje wo ho na me yaketesia na satam no dokunu krampo wukoto no wa nkoto dokunu bunu no nkonoa na ye noa wuni ahode ne nyande obanya bi nti sesia na omugina ho se ekwam wo Kuro Mu me da mi hu okwam no satam ne pa na mu se ekwam wo Kuro Mu wo pie ukoto brora ye ba buru wala ndo so sa ansa na wanyi brori ba akwato emre line kura wudi so no a wo banya brori mienu no ba ko pe ana ebetimi de ama emra osora homache kwaye lai so tobro no na nso satam no mu nka yo ewiasefo mu nka se satam no ekom wo ho a ye pedo kunu kura gite okoto do kunu bunu ansa na wanoa wo pe bura sanye yelo koma no kura ba bra ansa na wanye yelo koma na ato nti emre die baade samde mi hu se kom bi wo bebi so obi se kom wo Ghana mi da mi giti se mi hu kom no ekompa me ko ye la ya todo kunu bunu no me yire fi sa akom ne nda so obi ehun ni satam na me da me hu satam no na me yaketesia na satam no ye todo kunu bunu na wa akonoa me da wiase ye de party si ama me da ma se oh mu bisa se Kuro Mu ya na se Kuro Mu nye to me no me gloria de me jidi se Kuro Mu ye pa Kuro Mu ye na Ghana no sesi ade na wuton wa ye nto bibia de betu tisu bia ye to hwe yanumu na omo didi wia omo ya sa akukọ no omo didi wia no omo de omo anu atwitwi fom se Kuro Mu nye so obi si Kuro Mu nya oboa Kuro Mu ye pa Kuro Mu ye bibia ekosu wosun pia wata ye to bibia wo beton bia no ye wo beton ama obenye bia hwe nkola nana do so the free education abreye enti sesi ade na echese Kuro Mu nye yanu mo kotu omuduane a aduane se bim enam gusu nkwa gu ho enso abedi awie no akase Kuro Mu nye enti so omo si Kuro Mu nye de a ene ye yesre omo pa adwuma no omo nye enka omo adwuma no ho na enye yem na Kuro Mu de eye pa na me Adom Kuro Mu ye sisi ankopa dawroma da bia wo to supan so gu yeso Kuro Mu ye Kuro Mu nyanka nyense nyame ado wa hode ne nkwanko a eno ane se obesole no akopepaa bi adi ukopepaa bi di nko a na pia waterfall nkwala e de omu yesusu ba 5 Kuro Mu ye enti sa so ba ye adwuma nko a yere ho ye sister bi to okosia wa ha ni susu ka de gu abebe 10 da bia akoma akosia wura bia ote ha da bia akoma akebla Kuro Mu nyakoba maki susu ba 10 nyame Adom Kuro Mu ye me so pa opa me so pia water adwuma bia no am so pia water rubber kura mesisa bottles mesisa Kuro Mu ye mesisa so nyame Adom ye to ena bola kura ye se ye mla meto bola ada no meti se omu ye hu bibi o ba bi se bola kura ye to enti Kuro Mu ye bola kura wo sisa ye beto ni ahwe ya ama wato wenye sika wo ye ba tan ya yiro ho so ba ye adwuma wo ya ba mu a yiro ho so ba ye adwuma enkwatena ba bi nkwa nunu mu wi enkwatena tira ba bi nunu mu sigaleti ni nsa na enkwa di o mampanyi bi anase de wo ba de wo ho bi atem enfa obi nkwa ye twe apia na enkwa nkwa enti Kuro Mu de ya wo ye adwuma nko a nyame ado so baba bla panko a nyame be hira wa ma wo bla wo bebo bia ebe ye
adwadifoɔ ni mu akyɛ mienu na ɔde ne kasa ba awieye no wɔkyerɛ mu a sɛ ɔmo wani da hɔ na sɛ ɔyɛ adwumaden a ne etie bia wɔn abusua monsa ebekɔ mano afoforo nso kyerɛ mu a wɔn de wɔn hu so koraa baabi a wɔwɔ no sɛn na kurom sitie ɛwɔ hɔ no